Yɛadate for 4 years. Me ne no start yɛ no, like na ɔkyerɛ me ɔdɔ bi a like obiara nkyerɛ me bi da. Ɛma yɛ make promises, ɛswear wɔ yɛ life mu nyinaa. Nka me ho a mentumi ntena wiase. Sɛ even nkora me parents ampene so sɛ mɛware boy wei paa deɛ, ana agye sɛ meku me ho. Adɛn, moyɛ mogyafra sɛdeɛ nkurɔfoɔ yɛ bi no ana? Ɔgyegye me so, like ɔnteantea me ɔn. Even koraa no, sɛ mayɛ biribi koraa na ɔno koraa na ɛɛpa m'atwo. Ndɛ memfa ho ba me nua bɛrima bi n'anim sɛ me ne no ɛna ɛwɔ hɔ no. Wabɔ dam nyinaa ɔkae dɔ a na mewɔ ma no. Daabi, me san n'akyi nkɔfa bɛrima biara. Oh, me ne ne bɛwo. Ah, me ne ne bɛwo. Saa tam no osua 15 years deɛ, ɔstart date deɛ, obiara saa akɔ school ɛn wɔ JHS wakɔfa bɔ bɛrima oo dɛ memfoa so baa koraa baa me nua baa no naso ɛden. Wosere gye a, yɛde ma wo. Womuna gye a, yɛde ma wo. Yɛkyerɛ wo akatua na yɛkyerɛ wo asɛm sɛ woma ɔdam na ɛnam sika nti. Wo so wabɔ dam. Wo so wabɔ dam deɛ, Nyankopɔn so mmoa no ma no mmɔ dam. Ei! Nyankopɔn mmoa no ma no mmɔ dam. Ɛɛ, wo na wo maame awu, wo so wada a, so ɔbɛnyane? Wo maame awu, wo se me maame ɔnwui, wada. Wada a wada akɔsi sɛ, sɛ adeɛ bɛkye. Ahwɛfoɔ a mohwɛ yɛn aha yɛn Nana Kɛse TV so nie, na wogu so ara rehwɛ yɛn wɔ Tafo Pankorɔno Bonsuom. Ɛhɔ na Otwedeampɔ Kwame Nyankopɔn n'akoa wɔ hɔ o. Wɔse 2023 yi, pɛ dua a ɛredene na bɔ pam fa twere no. Wɔatwa no tia de ama wo. Bɛnyansafoɔ, yɛn buru bɛ, yɛn ka asɛm. Berɛ ano ne berɛ ano biara yɛka kyerɛ wo sɛ hwɛ Nana Kɛse TV, sane sɛ aha na abɛnya ntease asɛm. Aha na abɛnya nsɛm a yɛka no kama kama kronkron paa a mpanimfoɔ na ɛhwɛ yɛn, nyɛ nkwadaa nkwadaa. Na video bi rekɔ viral a ɛnenam ɛyɛ mmeammea ahodoɔ bebree a ebi wɔ hɔ a wohwɛ a wote aseɛ a, wote aseɛ a ɛnte, wohunu a nhunu, woatumi bu saa ho sɛ adeɛ yi bɛyɛ nokorɛ anaa? Ɛbɛyɛ nokorɛ anaa? Na ɛbɛyɛ daa ayɛ nokorɛ. Na video yi na ɛrekyerɛ sɛ ababaawa bi a ɔno deɛ wafa mpena. Wɔrekekakeka kɔ ara sɛ bi a daakye bi wɔbɛwareɛ. Prɛko pɛ, barima no abɛbɔ dam. Barima no bɛbɔɔ dam a, ababaawa no se dabi da, ɛsiane sɛ ɔdɔ barima no, kwan biara so no ɔbɛware no. Na saa asɛm yi ne afoforɔ bi a ɛkekakeka ho na yɛreba na yɛabɛbusa Nana Kɛse sɛ, sɛ obi tu mfuturo bi sei gu nnipa ani wɔ biribi a bi a ɔbɛtumi anya afiri mu a, saa nnipa no a wɔretu mfuturo agu wɔn ani no bɛtumi anya nsunsuansoɔ wɔ no so anaa? Na ne kasa mu na na wɔkyerɛ yɛn sɛ, ɛberɛ bi asɔrefoɔ bi kɔyii Yesu sini, ɛna baako bi yɛyɛɛ no sɛ Yesu a yɛrebɔ no asɛnnua mu a yɛde no ato dua soɔ, na n'awieeɛ no wɔn mu brɛe di Otwedeampɔw Kwame Nyankopɔn ma ɔbaa mu ansa na nnipa no wɔretumi aba nkwa tebea mu. Nti ɔdɔfoɔ, sɛ woyɛ biribi saa a, na woahwɛ no yie ɛsiane sɛ nea woredua no, ɛno ara na abɛtwa. Yɛreba kɛse hɔ na yɛabɛdi saa asɛm yi ho nkɔmmɔ. Twɛn me, medaa me ho aba. Me din de Britto Ba Kwasi Twumasi. Wo subscribe a, na afei woahyɛ meba sisi ara. Ahwɛfoɔ mpanin se yɛpɛ a yɛbɛhu nti na yɛkyekyere boa na san kɔfa so yɛn nkyi nti yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no na wo ara busa ho sɛ, sɛ biribi sei ba abɔntene a ɛdeɛ bɛn na ɛfiri mu nso ba? San twɛn me, meba seesei ara. Ɔdɔ no te sɛn? Mepatwo, Nyame adom o, me ho ye. Wo ho yɛ fɛ papa. Meda ase. Ne yɛfrɛ wo sɛn? Patwo, yɛfrɛ me Vivian. Vivian, Vivian, wokɔ sukuu wɔ hefa? Woyɛ dɛn? Woyɛ adwuma anaa wosua adwuma? Mepatwo, me wiee school this year yi a, ɛna like meyɛ lotto adwuma. Oh okay, woyɛ lotto adwuma. Ma membisa wo, bɛrima yi a ogyina wo nkyɛn ɔyɛ wo dɛn? Mepatwo, ɔyɛ me guy a na me ne no wɔ hɔ nom a sisi megu so ne no wɔ hɔ nom. Mo adate for how long? Yɛadate for 4 years. 4 years. Nti wohuu no no wadi mfie sɛn? Sisi a nso wadi mfie sɛn? Mehuu no no madi 15 years, but sisi a mewɔ 19. Wow. Ɛna wohyia no hefa, kwan bɛn so mo mmienu mo hyia? Kyerɛkyerɛ mu kakra. Mepatwo, like me start yɛ no na meboa me maame wɔ town, nti emu hɔ na mekɔhyia bɛɛmoa na ogyina me nkyɛn, nti like wɔde ayi bi to m'anim ba na mesɛ o mempɛ no, ogu so ataataa me saa, nti akyɛ no mayɛ fed up na meka kyerɛ no sɛ o wode mate ase, na me ne no start relationship. Nti me ne no start yɛ no, like na ɔkyerɛ me ɔdɔ bi a like obiara nkyerɛ me bi da ɔn. Na ɔdɔ me paa, nti ɛma me so me bɛdɔɔ no, ɛma yɛ make promises, ɛswear wɔ yɛ life mu nyinaa. Nti from then no ɛbaa ne sɛn ɛna onyaa problem yi anaasɛ ɔwɔ state a ɔwɔ mu sisi yi? Mekɔɔ no hɔ wɔ fie de aduane kɔmaa no, nti meduru hɔ no ɔsɛ ne ti mu hyehye no, na mesɛ, "Ah, wo ti mu hyehye wo sɛ dɛn nti?" Nti na mede koraa de mekɔsɛ nsuo abrɛ no, nti mekɔsɛ nsuo no maa no asɛ wɔbɛbɔ me, na mesɛ, "Ah, Kwadwo, adɛn na wɔyɛ saa?" Wobɛbɔ me sɛ sɛ wo ti mu hyehye wo mebrɛ wo nsuo sɛ bɛbɔ me. Nti ɛhɔnom ara na ɔdi mmirika like epue fii fie hɔ no. Me mennim deɛ ɛsiiɛ nti mehwehwɛ n'akyiri akwan ara manhu no. Nti menam hɔ ara na obi ka kyerɛɛ me sɛ oh wahu barima wei wɔ baabi na meka kyerɛɛ no sɛ ɛnneɛ ɔnkɔkyerɛ me baabi a boy no wɔ. Nti mekɔeɛ no like na the way ɔsi teɛ no koraa no m'ani nngye ho nti mesuu paa, mesuu yie paa nso. Ɛna mese oh ɛwɔ sɛ mesan de no ba fie back efisɛ medɔ no paa, ɔnka me ho a mentumi ntena wiase efisɛ ɔdɔ a ɔde kyerɛ me no obiara mma biara na ɔbɛtumi akyerɛ me saa dɔ no bi da. Wo parents nim sɛ sɛbe wo ne bɔdamini na ɛtwe mpena? Mepakyɛ daabi me parents nnim but dɔ a mesi dɔ boy wei no Sɛ even koraa me parents ampene so sɛ mɛware boy wei paa deɛ ana agye sɛ meku me ho. Agye sɛ woku wo ho. Adɛn moyɛ mogyafra sɛdeɛ nkurɔfoɔ yɛ bi no anaa? Mepakyɛw daabi but ɛyɛ ɔdɔ na mede dɔ boy wei ɔho like menhyia bɛɛma a obetumi adɔ me sɛnea osi dɔ me no. Na so nka wadi 19 years o, abrabɔ waduru he a wonim dɔ mu difference tumi ne bɔdamini date nyina? Mepakyɛw ɛwɔ mu saa deɛ but bɛɛma wei deɛ mentumi ngyae no ɛnam yɛ promises yɛ make yɛ ɛne soa a yɛ sɔɔ yɛ life mu nti no mentumi ngyae. Sɛnea ɔ acting yi wonsuro? Mepakyɛw dabi mensuro, mensuro koraa na ɛno mu nso na mepɛ sɛ mefa no na mesan yɛ no yie na wɔ get back. Nti wo ne no di nkɔmmɔ, wo kasa ne ho, ɔtie wo? Oh ɔtie me paa like ɛnsɛ ɔkae me yie nti mekɔ ne hɔ sɛ me ne no kɔdi nkɔmmɔ a ɔnya ntoboaseɛ ne me di nkɔmmɔ ɔseresere wahu nti bɛrima wei deɛ mentumi ngyae no. Yɛbɛda mo ase sɛ saa mmerɛ deɛ wo ara wode w'ani kotwa awisi mmienu a ɔhene sɛntɛm no wahunu bie nti yɛreba Nana Kɛse Akakye deɛ ma Kɛse TV ɛda mu soronko no yɛne no ba abɛdi ho nkɔmmɔ. Nana yɛso ani sɛm a yɛnni nnyaw nti wei deɛ wo ara de w'ani ahwɛ bi na berɛ ano berɛ ano biara yɛ a wotu yɛ fo sɛ mekɔpɛ biribi abɛdi so ɛne me bɛyɛ dɛn nenam nti yɛ a yɛntutu mampam mmirika ne nneɛma bi a yɛfii sɛ ɛnsɛ mfata yɛka a ɛnyɛ nokorɛ no yɛmfa nkeka yɛn abrabɔ mu ntu mfuturo ngu ahwɛfoɔ ani. Sɛn na video yi a wohwɛeɛ yi wobɛka wɔ Sɛ ɔbaa no ɔse sɛn? Ɔbaa no se ɛyɛ mmaa ne mmarima yi a yɛse so yi ɛna wɔn nso wɔn bɛware na wɔn bɛware mu no ara obiara nhunu deɛ ɛkɔtee bayerɛ ahoma mu a barima no abɔ dam. Ɔbaa no se still ɔbɛware barima no wɔne no bɛwo wɔne bɔdani no bɛwo o na nana saa asɛm wei nhwehwe aso ɛne ɛse yɛba abɛbisa wo sɛ bɛtumi ayɛ nokorɛ a wo deɛ nananom bɛmo adwene seesei ara na waka kyerɛ yɛn na yɛahunu deɛ wɔse yɛfa. Wiɛ, adehyema mma meda mo ase, adeɛ akye na sɛdeɛ kyɛn no a, yɛda mo ase sɛ moadom aboa yɛn, moabɔ yɛn kyidɔm ma afe akɔ apere abɛto yɛn. Deɛ ɛdi kan, yɛde aseda ma Otwedeampɔn Kwame Totobosu, Nyame a ɔtɔ nsuo bɔ awia bɔ ahum bɔ ahaban nonom bɔ anom dom adom aboa yɛda so te aseɛ, mogya adi yɛn mu afiri sane, kɛtrɛma da bɔdweɛ mu, bɔne biara anto yɛn, hwintii koraa yɛanhwe ase, yɛhwe ase mpo do a yɛantɔ fam. Yɛda Otwedeampɔn ase, ne nananom nsamanfoɔ ne abosom nyinaa sɛ wɔde atwa afe, sɛ afe ato yɛn, yɛda Nyame ne nananom ase. Ɔdawuroma, yɛda mo ase Awura, yɛda mo ase Nsa, yɛda mo ase Anyaama, yɛahwɛfoɔ nyinaa, yɛma mo nyinaa Salamu Alaikum. Afinhyia pa o. Afinhyia pa na mema mo. Mo adawuroma deɛ sɛdeɛ me nua ɛka yi, mpanimfoɔ sɛ ɔdɔ bi so yɛ owuo. Sɛ ɔdɔ bi so yɛ owuo. Nti obi bɛtumi abɔ dam ama obi adi n'akyi ara sɛ, nyɛ sɛ bi koraa a, ebi a yɛaware kɔ anim o, na mmom yɛnwoo da. Ɛna yɛhwehwɛ awareɛ mpenatwe mu no a, na prɛko pɛ woakɔbɔ dam. Na wo bɛtena ma akonta bɔdamfoɔ aba fie. Nneɛma mmienu ɛne nteaseɛ na ɛwɔ hɔ. Akonta bɔdamfoɔ no. Ebi a na awareɛ no a ɛyɛ asetena na wɔte na bɛrima no bɔɔ dam no, ebi a na ɔbaa no ne bɛrima no wɔ sum ase adeɛ bi. Ahintadeɛ bi. Sɛ bi a wɔn adi mogyafra bi anaa. Anaa wɔn wɔ sum ase ahintadeɛ bi. A ɛti mu ɛnyɛ yie. Ae. Wonim sɛ apam yɛ apam. Nim sɛ apam yɛ apam deɛ. Sane sɛ Nyankopɔn ne nipa pempam apam bebree. Deɛ nti a mɛka sɛ apam yɛ apam no, mesrɛ ka o, ɛnyɛ me apɛsɛmuka, ɛnyɛ busrɛmuka, ɛnyɛ me sɛbeɛ kafrakyɛ. Deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ, ebia na ɔbaa ne barima no, ebia dam a ɔbɔeɛ no koraa ne firi ɔbaa no. Ebia na wɔkɔdii sum ase adeɛ bi ɛna ɛte faa barima no so na ebia nhyehyɛeɛ mu ne apam a wɔakɔ no sunsum mu no, ɔgyaa barima no a, ebia ɔno nso bɛtumi akɔ tebea foforɔ mu. Yɛhwɛ no yie paa, ɛbɛtumi aba saa. Nti yɛsɛ deɛ bɛn deɛ bɛɛ kawa ankɔwɔ ahenhae o. Ah, akwantemfifiri kyewa, ankyewa ahenhae o. Na Deɛ ama meka saa ne sɛ, ebi tumi si. Ɔbaa bi ne barima bi tumi fa kwan bi so, ɛnnɛ boys yi aba yi, sunsum kwan ne nneɛma nneɛma, kwan a yɛbɛfa so wɔbɛdi yie anaa wɔn asetena bɛyɛ yie. na wɔn akɔyɛ sunsumdeɛ bi. Sunsumdeɛ no, ɔwɔ sɛ ɛte fa baako so. Na ɛte fa baako so a, baako no ate afa no so, wonni kwan sɛ wogyaa no anaa wotwe wo ho firi ne ho. Wotwe wo ho firi ne ho a, ɛbɛba so, ɛfiri sɛ mo mmienu na mo sunsum no ɛka bɔɔ mu kɔpɛɛ akwan bi na baako asacrifice ama baako. Ɛno no mokɔpɛ no, yɛbɛka kyerɛ mo. Yɛbɛka kyerɛ mo, nti wɔn nim. Sɛ baako bɛbɔ dam. Ɛɛ, baako bɛtu abɔ dam, anaasɛ baako bɛ sacrifice ama baako, na mmom deɛ ɛbɛduru biara no, ɛnsɛ sɛ baako te ne ho firi baako ho. Nti ɔdi bini koraa a, ɔsɛ ɔware. Ɔwɔ sɛ ɔtena ho. Because wo mistake sɛ wobɛte wo ho afiri ne ho a, ɛde asɛm bɛba. Asɛm paa na meka kyerɛ wo no, ɛbɛtumi de asɛm aba. Nti wei a yɛreka yi, wɔn wɔ sunsum mu ahintadeɛ ne ayɔnkofa, ayɔnkofa bi wɔ mu. Ɛntumi nyɛ kwaakwa. Ah, Nana me ne mmienu kɔdi Ɛna- yɛ sɛ baako bɛbɔ dam a, na me medi saa aduro no. Na adi saa aduro no. Na sɛ mo na mo mo se mo bo na mo sɛ mo kɔyɛ adeɛ no. Bɔlgam deɛ wobɛkɔ na tanga no. Na aka sɛ wobɛsi tuutu apɛ ti kɔnwi. Ah, sɛbi amu sɛbi kaflakyɛ. Da biara yɛde twi bɛti fam. Yɛde twi bɛti fam. Nti asɛm a wɔka no ɛnyɛ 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 ne kwan no. Wɔn ayɛ ahintadeɛ bi. Ahintadeɛ no a wɔn akɔyɛ no ɛna ebi ɛkɔte faa bɛrima no so. Nti wotwa bɔtɔm di ase twa wo nsa. Wɔn na nim apam wɔn wɔ nti no ɔbaa no sɛ bɛrima no abɔ dam na sɛ ɔsɛ ɔbɛwa no adeɛ a adeɛ a nka bɛtumi ayɛ yie ne sɛ ebi a ɔbaa no ɔdɔ bɛrima no na ebi a wɔn akɔyɛ adeɛ na aba saa na ebi a bɛrima ɔbaa no hu sɛ no me ne nipa no teɛ no wɔn ɔdam adeɛ nti na dam ato no na ɔsɛ metwe no ɔsɛ meboa no ma ɔnya no ne fa ho bi a na na ayaresa. Dabi na sɛ wɔde ayɛ forever and ever ɛbɛyɛ yie saa. E ebi a na baabi a ɛdam no aduro no na ɔbaa no so wɔ awerɛhyɛmu sɛ bi a Ɛɛ, obetumi aboa bɛrima no ama wanya ne fahodie. Na sɛ ɛno no, saa adwene no pa, adwene mu asɛm na yɛreka o, saa adwene no pa ho deɛ a, ɛnneɛ ɔbaa ne bɛrima no fa sunsum kwan bi so. Nti ɔbaa no te ne ho firi bɛrima no ho a, ɛnyɛ yie, adeɛ ɛwɔ mu ano. Na na ɛnyɛ moral. Ɛnyɛ, ɛbɛtumi ayɛ moral. Moral no ɛbɛtumi ayɛ no nnɛ sɛ obi a ɔkwan fa so de pɛ ne moral, pɛ ne sika. Wei a yɛreka yi koraa, ebi a bɛkɔ mu koraa no, na bi a YouTube ne na youtube aba no obi ama ɔdam no bi a ɔma hyɛ da sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obɛnya nipa dɔm afolo no na na sɛ yɛ saa nso so a hwɛ ewiase bɛrima wosere gye a yɛde ma wo womuna gye a yɛde ma wo na kyerɛ wɔ akatua na kyerɛ wɔ asɛm sɛ woma ɔdam na nam sika nti wosɛ wabɔ dam deɛ Nyankopɔn so mmoa no ma no mmɔ dam. Hey! Nyankopɔn mmoa no ma no mmɔ dam. Ɛɛ. Wo na ama wo maame awu, wo sɛ wada a, so ɔbɛnyane? Wo maame awu. Wo sɛ me maame ɔwui wada. Wada a wada akɔsi sɛ sɛ adeɛ bɛkye. Ah? Mm. Ah? Ah. Nti yɛ sɛ saa nnipa ebi koraa a wɔn yɛ saa adeɛ na obi hu. Woanna anadwo a, mhm. wobɛda anɔpa. Woanna anɔpa a, wobɛda awia. Woanna awia a, ɛna bɛwia wo. Ti na driverfoɔ no yɛ a na nna wia wɔn. Ɛbɛ na maka asɛm pa na maka wɔn. Woanna anadwo a abɛda anɔpa, woanna anɔpa a abɛda awia, woanna awia a ɛna bɛwia wo. Ɛyɛ asɛm na maka wɔn no. Nti yɛkɔ a yɛba a yɛka a yɛka nyinaa no, wɔn wɔ sunsum mu dwadie bi. Nti ɔtwe ne ho firi no ho a na ɛnyɛ yie. Na sɛ nte saa Ɛna ɛnyɛ sɛ ɔbaa no anya akoma sɛ barima no medɔ no ɛna bɔne ato no mentumi nyi no mma. Mɛboa na mewɔ gyidie wɔ Nyankopɔn anim sɛ mɛboa no ama ne ho ayɛ dɛn? Atɔ no. Na sɛ yɛ moraa na ɔyɛ sɛ sɛ ɔse TikTok ne YouTube no asefoɔ ne Facebook ne Instagram ne YouTube ayi program a ɔpɛ sɛ onipa dasani ɛbɛtumi afollow no ama no anya views ne nneɛma nneɛma a Nyankopɔn mmoa no mma bɛrima no ɔmmɔ dam so ampa. Firi sɛ wotwa kontompo ma asafo ayera a, woda abɔnten. Woyɛ ɔto aborɔ so a sɛbe kafra, wota wo yam. Nti nnipa bi a wɔn yɛ yɛ saa nsɔhwɛ no, mekaa sɛ Alhaji Kumfo ayɛ ɔko, ɔka kyerɛ radiofoɔ sɛ ɛyɛ a na anka Bible mu wɔse wɔde atemmuo bɛfiri n'asɔre fie na ɛde wɔde bɛfiri radio station. Sane sɛ adeɛ no yɛ blue koraa wɔn sɛ bi a red na bi a wɔn gyegye ho a na nkurɔfoɔ sum Nkurɔfoɔ gu abɔne mu ne nea adeɛ no hɔ nyɛ koraa a, ebia nnipa no bɛgye ho ara sɛ hɔ yɛ, nti wobɛkorɔ no na ebia biribi pa biara nyɛ dɛn, ɛnni hɔ. Me ne no yɛ adwen, nanso ɛnam sika nti, onipa dasani bɛkɔ deɛ ɔnkɔ. Ɛnam sika nti, ɔdasani bɛyɛ deɛ ɔnyɛ. Ɛnam sika nti, ɔdasani bɛkɔ baabi a ɛnsɛ sɛ ɔkorɔ. Ɛnam sikaniberɛ nti, ɔdasani bɛtu kwan a yɛntuo. Sama mɛtɔ ahwehwɛ mu koraa ɛsɛ sama abɛtɔ mu. Ae, firi sɛ wiase, sɛ kɔm de wo a, wodi anka atwadeɛ koraa no a, ɛyɛ wo dɛ. Ɛyɛ asɛm na waka wɔ no. Ɛkɔm de wo. Ɛbɛ na wobu yɛ paa no. Ɛkɔm de wo a, wodi anka atwadeɛ koraa ɛyɛ wo dɛ. Anka atwadeɛ wo sɛ ɛnwono paa. Ɛnwono. Nanso kɔm de wo a, ah, wobɛdi anka atwadeɛ ama no ayɛ wo dɛ, firi sɛ wonni deɛ wonni bi. Nti wo deɛ no bɛsosɔ wo kɔm ɛso. Enti Nana, sɛ nsɛm a yɛ a ne bi a yɛhwɛ YouTube ne hwan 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 bi a ne nenam saa kwan so no, ka ho bɛhia sɛ bi koraa anka yɛ follow kɔpɛ nipa korɔ no a wɔse wɔn na wɔyɛɛyɛ a bi a wabɔ dam no anaasɛ bi a wɔn na ɛyɛɛ sei no, ɛwɔ sɛ yɛkɔpɛ nipa korɔ no hwɛ no. Mese yɛbɛkɔ mu koraa no, sɛdeɛ woka no, na ɛyɛ moral. Nokorɛ nim. Nokorɛ nim. Na ɛno na ase ho nsunsuansoɔ no mmra nipa korɔ so. Sɛ ɛnyɛ moral a, ɛna ɛnyɛ sunsum kwan bi na wɔn sunsum mu apam. Ɛna ɛyɛ rare ɔdɔ paa sɛ ɔbaa no se ɔdɔ bɛɛma no deɛ a, ɛne ɔbaa no ka mebɔ me nsam ma no paa. Nana saa dɔ wei ebi wɔ wiase bio? Sisi adeɛ dɔ no deɛ. Because wo sese me mete wei na ebi a mabɛfa wo nua baa na sɛbe mabɔ dam a wobɛhyɛ wo nua baa no kyinkyin a sɛ bi a menwale no a ɔno gyina hɔ ka sɛ me ne no bɛwo nyinaa. Ɔdɔ wei deɛ nhyɛ da nni hɔ saa. Na me no bɛwo ne mbɛwo na sɛ me no wo na mfa baa de bɔ mpa. Atiefo asɛm a meka nhyɛ da wɔ hɔ saa. Sɛ na me mebusa woɔ sɛ bia woakɔ bi na wahunu bi. Me nso mato ama atiefoɔ mese nhyɛ da nni hɔ saa. Ɛhyɛ da nni hɔ saa. Obi ntumi. So ɔde ne kra bɛto hɔ ama no yɔnko. Nhyɛ da nni hɔ saa ɛyɛ kakra nkakra bi. Sɛ wei sɛ akɔyɛ 100% o. Ɛɛ wei deɛ ɔsɛ ɔne ne bɛwu. Deɛ ɛwɔ hɔ deɛ nfa no sɛ bɛyɛ bɛyɛ 60% deɛ yɛbɛnya. Ɔsɛ ɔne ne bɛwu nyinaa. Ɛn 100%. Deɛ ɛbɔ sɛ ebusa nsɛ na owu so ɔne ne bɛda adaka mu akɔ ana. Ɛɛ ɔne ne bɛda adaka mu. Nti nneɛma mmienu ɛyɛ sunsum apam bi na wɔn wɔ. Ɛno tumi si saa. Ayi. Sɛ yɛ kɔ yɛ apam sei. Na na deɛ mi mi. Oo sɛ si abetu mɛtumi no me ne wɔ hyia meyɛ meyɛ mfa no sɛ woyɛ ɔbaa meyɛ bɛrima. Ɛne ahyia boys and girls no bi a yɛpɛ yɛn ho ne yɛtena ase. Ɛne ɛmi yɛn atena ase sɛ sɛ a no maame nneɛma nkɔ yie yɛpɛ sɛ yɛn nyinaa yɛtumi boaboa yɛn ho ne yɛnya sika. Nti yɛbɛfa sunsum kwan. Sunsum kwan a yɛbɛfa no yɛ ɛyɛ kwanbɔne sɛdeɛ ɛbɛboa. Kwanbɔne no bɛtumi aka kyerɛ mo. Nti sɛ a bi a mobɛyɛ bi a baako de kra bɛto ama baako na moatumi adi yie. Na mmom baako no nam sɛ ɔde ne kra ato ama sika no aba no, wonni kwan sɛ woyi no ma. Woyi no ma a, wo so sei na ɛbɛba wo so, ɛbɛdane aba wo so ama wo deɛ koraa deɛ ɛbɛyɛ wuo. Nti ɔbɛne atena mu koraa no a, wobɛtena no. Ah! Ɛyɛ yɛ aduro yɛ apam. Apam yɛ apam. Apam deɛ yɛ apam o. Bɛrima apam yɛ apam. Because ɔbaa no, sɛ te, sɛ ɛyɛ no bi sɛ deɛ meka no a, yɛka no 50-50 o. Sɛ ɛyɛ no bi sɛ deɛ yɛka no deɛ a, ɔbaa no ntumi ntwe no mfiri bɛrima no ho da. Ɔtwe wo firi bɛrima no ho pɛ, ɛdam no bɛba no so ama bi a ɔno koraa deɛ ɔbɛwu. Mm. Ti nipa bi bɛkɔ baabi ama bi a nana yɛaka biribi sɛ yi akyerɛ wɔn. Oh, adɛ boys yi a wɔkɔ gyegye saka wɔn ne nneɛma nneɛma wɔn yɛ yi sɛ boys no scammers wɔn kɔ a ebi yɛ nipa bɛyɛ group bɛyɛ num nsia wɔn bɛkɔ a yɛtumi te fa baako so na wɔn de no atwa so ansa na akyire sacrifice bi a wɔn bɛyɛ minim deɛ wɔn akɔ a wɔn yɛ nyina minim mɛmɛ te wɔn minim papa minim bɔne minim deɛ wiase teɛ deɛ ɛkɔ bɛ nyina minim nso mefa bɔne nyɛ adwuma. Menim sunsum akwan deɛ ɛteɛ nyinaa. Ɛkwan a ɛfa so yɛ papa yɛ bɔne. Nso so memfa nyɛ adwuma, memfa bɔne nyɛ adwuma. Ɛyɛ na mfa bɔne nyɛ adwuma. Ɛnyɛ ade papa ma. Bɔne bɛkum bɔnefoɔ. Hwɛ bɛti ɔ me meka no pi. Me mese meku a ah meka sunsum asɛm o. Yɛka sunsum asɛm. Sɛ okum sunsum deɛ nipadua no bɛyi. Ae, sɛ wokɔtwe sika kum obi a ɛbɛkye wo. Mm. Wode abaa bɔ obi a ɛbɛkye wo. Wo ne obi kunu owu a ɛbɛkye wo. Na mmom obi da no wansɔre na ato no adu no owu a yɛnkye obi. Nti meka sunsum asɛm. Sɛ me mese me mɛtu aduro anaa mɛyɛ mɛyɛ onyankama de aku a ato atwena. Ɛyɛ kɔm. Wo na aso te sɛ hwan? Akyɛ koraa seven days wobɛkɔ. Ah, na me mese meyɛ wo bɔne so a sɔfoɔ bia no malam bia no ɔkɔmfoɔ bia no obɛtumi adane w'akyi. Me me bosom nkyere bayifoɔ bi anaa bosom nkye obi sɛ yɛde no akɔ malam bi anaa akɔmfoɔ bi anaa asɔfoɔ bi sɛ yɛkɔ yɛkɔsane no yɛkɔdane akyiri da ɛba bɛwie mu ha yɛyɛ nua baa me bosom no kyee no yɛ bisa pankorɔ no waa wo nua baa ae bisa ɛhene na ɔma mfa no ankɔ na waa wo nua baa na na wayɛ no sɛ kɔmfoɔ bi wɔn sɛ kɔmfoɔ wɔn sɛ anwonani kɔmfoɔ bi nso no ɔdwe so hɔ baabi nti wɔn na wɔn de no kɔ ɔka kyerɛ sɛ wɔn amfa no ama ha ɔbɛwu Wɔde dwatoa de baeɛ a yɛde bɛtoo bosom no anim a yɛkɔhyiaa Chief Kwame Mensah wɔ Nana Kwabena Mensah wafirim Nyame mfa ne kra nsie yie bɛyɛ wafirim bɛyɛ mfie bɛyɛ mmienu ni mfie mmienu maa ɛbaa afe ne fɛ ni wɔde dwatoa kɔɔ yɛ ɛkɔka asɛm no yɛtwa adwa no yɛ amanneɛ no nyinaa wie mewɔ ɔde ne ti bɛsi me so ho na ne nyinaa dam no te kɔeɛ So wɔn de no kyerɛ asɔfoɔ ne malamfoɔ so paa ne akɔmfoɔ paa. Asɛ kɔ wɔn kɔ wɔn de kɔfɛ kyerɛ sɛ kɔ wɔn kɔ yɛ amɛdam na tẹrɛ ne so bosom no kyerɛ no. Wate aseɛ. Hmm. Mɛ bosom kyewa obia na obetumi asane wɔ. Mɛ mɛ sɛ mɛyɛ ɔbɔne a bibia ni hɔ. Ɛnso mi mmua wo. Wobɛyɛ me deɛ a mi mmua wo. Mɛmfa bɔne nyɛ adwuma. Yɛsɛ yɛda ne Deɛ ama nhyew paa deɛ wɔ nti baabi a a o. deɛ nti a ama meka saa nyinaa ne sɛ yɛwɔ papa ɛna yɛwɔ bɔne. Menim bɔne akwan na menim papa akwan. Menim deɛ meka akɔsi. Nti apam yɛ apam. Apam yɛ apam a meka a mede abɛsi sɛ menim papa nim bɔne no. Sunsum mu adwuma ɛfiri ne ti kɔpem ne nan so nyina menim. Woka sɛ wobɛyɛ nzi a bɛtu wotu sisi a woka sɛ wobɛtɔ alupre nnɛ. Me mɛtumi ama woatɔ alupre nnɛ. A menyina kyɛ. Na na wopɛ nyinkyerɛ. Sɛ wo sɛ wopɛ sika. Oh dabi na sɛ mebisa wo. Ɛno na sɛ ma no nsi na wɔbisa. Mɛtɔ alupre no na madam a. Wobɛtumi me wobɛtumi anya alupre nnɛ. Bɛkyena na me. Me meka kyerɛ wo pren sɛ me bɔne nyɛ papa. Kwaku Amokyee a ɔte Asamado retwɛn nnipa. Deɛ wobɛdua no ara na ɛbɛtwa. Wodi bɔne a, ɛno na Nyankopɔn bɛhwɛ so de wo bɛkɔ aba. Wodi bɔne a bɛyɛ mmoa deɛ, abɛdane aboa aba asase so biom ama nnipa awe wo. Wobɛyɛ papa a, bɛsan akɔ asa aba abɛfa w'adeɛ. Menim deɛ ɛwɔ hɔ na menim. Na sɛ anyɛ saa a, medɔ Nyankopɔn, Bletuo. Nka mɛkyerɛ nnipa sika papapapa. Nka mɛkyerɛ wɔn tumi papapapa. Nanso deɛ wobɛdua no, no ara na abɛtwa nti no. Mempɛ. Te sɛ obi kɔyeyɛ daadaa nnipa molaa ne hwan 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 wɔ nnuro a ɔka ma nnipa no ate no. Molaa bɔne no koraa da nkyɛn koraa no a, menim aduro kwan a mɛtumi afa so ayɛ bɔne anya sika a, mɛtumi anya sika bi a mepɛ. A bɛtena ase akyɛ. Ɛhɔ na mehia me. Ɛnyɛ papa. Sɛ mentumi atɔ alupre no mɛtumi akyɛ deɛ. Bɛtio, ɛnyɛ papa o. Hwɛ, enti na da biara meka, kae owuo o. Yɛmfa wiase sika nyinaa mfa mama Ghana kaa nyinaa wo na wo deɛ nkurɔfoɔ mɛtwa opirise wobɛdi na ahe. Sɛ na wadi wo brɛ wo kɔ. Ɛna ɛkɔsi deɛ bɛma wo. Bɛma bɛdi nyɛ. Anomaa na ɛka yɛ wɔse brɛ wɔ yɛ ni nka soro ɛna wɔn se brɛ yɛ ni nka so yɛ ni nyɛ yɛ ni nka so anomaa wɔse brɛ wɔ yɛ ni nyɛ dɛ ɛnka soro ɛnka soro wɔnam wɔdaadaa no wokɔ ba nam wie mu daadaa no nyinaa da koro pɛ na ɔda fam nti yɛsɛ anoma bi anu nsoro a. Yɛbɛba na ɛbɛ bi a asa kan mɛ mu yɛ mu ne yie bi a wɔhu sɛ yɛ mu Mɛkyerɛ ne sɛnea nyinaa. wɔka yi yɛn nyinaa yɛm sɛ yɛsɛ brɛ yɛn ni nka so. Anomaa na ebu saa bɛ no ɔsɛ brɛ wɔ yɛn ni nka so yɛn ni nka soro. Kyɛ sɛ ɔyɛ deɛ nea. Ɔbɛsane fam nti yɛsɛ anomaa bi na ɔwu soro a ne ntakra nyɛ dɛ. Ɛmma fam. Nti brɛ wɔn ani anka soro hɔ no. Wɔn sɛ na ɔdii no no biara no ɔnka soro hɔ ɛyɛ paa. Nti nipa adeɛ a woyɛ biara. Nkyɛ dako dako. Da koro pɛ. Wo deɛ di bɔne hinta. Wo deɛ yɛ kokoa mu deɛ na wotwa botomdeɛ so twa wo nsa. Da koro pɛ wo ho ntoma bɛpa. One day. One day one day wobɛwu. Asɔrefoɔ bi ne wɔn nnwom. Nti Kwabena Kɛse deɛ m'ani mmere obi adeɛ no. Deɛ Nyame de ama me no ara. Sɛ batakali wei deɛ nhwɛ so mfa nka because M'ani gye ho. ɛyɛ ɛyɛ spirit ahodoɔ na ɛwɔ mu. Ɛna mekyerɛ sɛ. Nti obi nka sɛ bi a batakali nti na bi a ɔka saa. Mede yɛ mfatoho de ama sɛ deɛ ɛhyɛ me no ara meyɛ dɛn? Wopɛ. M'ani gye ho. Aboa kwakuo na ɛbuu bɛ, wɔse deɛ ɛhɛ no mfunumu na ɛyɛ ne dea. Aboa kwakuo, wɔse deɛ ɛhɛ no mfunumu no na ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ ne dea. Nti ɔdidi a na ɔde bi ahɛ na ha, na dɔɔso, ɔbɔ sɛ na ha yɛ kuntann. Wayere Ɔtee sɛ bɔfoɔ ba, ah! Wo na ɛkorɔ no. Ebi anya ahyehyɛ no adwo. Nti ɔkɔ a wakɔ tena ase no a wanya ne tiri adidi mu no afei na ɔkɔ tena ase akɔyɛ dɛ epu awesa edi ne kakra nkakra nkakra awesa no ka nti wɔsi deɛ hɛn mfum na ɛyɛ dɛ ɛna ɛyɛ de dea nti deɛ Nyankopɔn ayɛ me no I like it ɛfiri sɛ meda a ɛnna na menna ɛfiri sɛ nam nipa ho du nti menna nanso ka meda a na mayɛ dɛ Na ko ada. Na nka mada. So. Nti wiase owu a ɛda hɔ ma nipa nti no woyɛ biribi a nti sɛ wo Nyame aboa wo na sɛ woda so te ase na sɛ wo mɔ dam na wo se nipa bɛ subscribe ahwɛ wo nti wo so wabɔ dam ɛna wo ɔbaa no wo nso sɛ wo kunu no bɛrima no so mɔ dam na so wobɔɛ no no wabɔ dam na ate ne ho ne later later wasa abɛka sɛ ɔbɔɔ dam na wahwɛ no ama ne ho atɔ no deɛ a Nyankopɔn so bɛboa wo ama wabɔ dam paa mpa ama wo ɔbaa no so wate bi. Ɛhɔ na asɛm no nyinaa wɔ no sɛ wopɛ sɛ wopɛ so ɔmmɔ dam. Ah, na na wosum ani afidie a sɛ oyi agya w'adwo. Ɛnokorɛ. Wosum ani afidie a woyi agya w'adwo. Yɛsi adan nkyini wahyew wɔ YouTube ne TikTok. Mese Nyankopɔn nso bɛboa no ama no abɔ dam. Bɛrima no. Abɔ dam. Ama ɔbaa no nso asɔ fa. Na ɛhɔ na sɛ ɔbɔ da mu paa da mu dam ampa na sɛ ɔtwe ne ho a na Nyankopɔn apae na Nyame apae agradaa ase na fam. Yoo, ɛna meka asɛm kyerɛ wɔn. Hwɛ wiase wɔ ho, yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛmfa no toro kaa. Yɛmfa nni agorɔ. Ɛdam, ɛnyɛ adeɛ ɛyɛ ade papa. Ɛno nti na bɔdamni bi ahunu adeɛ. Bɔdamni. Nti wohunu bɔdamni bi, wohu sɛ ɔgyina hɔ na ɔsere twetwetwetwetwe. Nneɛma a wahunu no. Wahunu ntatea, dwetae da no kɔn ho a wɔrebɔ a wɔreto nnwom yi Nyankopɔn ayɛ ntatea. Bɔdamni biara so nkɔ toilet ngu ne ho da. Wate aseɛ? Nti bɔdamni, wohunu bɔdamni a na ɔresere, na ɔresere twetwetwe na ɔkasakasa. Ɛyɛ adeɛ bi na ɛne ne kasa. Ɛyɛ ahintabea bi. Bɔdamni, akwadaa a yɛawo no foforɔ a ɔntumi nkasa, ɛne sunsum nipa gyina brane. Nti sɛ wowo ba na akwadaa no ɔntumi mmie n'ano nkasa, na akwadaa no bi ɔsu saa anwummere na ɔsu na baatan gyimifoɔ na ɔbo akwadaa no, woha wo ho. Akwadaa no ɔhunu adeɛ bi a ɛnyɛ dɛ yi, ɔmpɛ, ɔmpɛ, ɛhunahuna no. Akwadaa no nya hu n'ano kasa, hu n'ano bue, ɛka mɛ sei, sei, sei wie a. Adeɛ no afiri hɔ. Nyankopɔn ahintasɛm a ɔde bɔɔ nipa no no, wonnya no baabiara, gye sɛ Nana a ɔyɛ adeɛ yi kɛse. Nti obi bɛbusa sɛ, Nana kɛse, ɛɛ, yoo, yɛmfa nsi ha, na mmom wode yɛ afotuo ama obiara a ɔrehwɛ yɛn, sɛ adeɛ nni yɛ fitaa a, yɛnka sɛ yɛ fitaa, yɛnka sɛ yɛ tuntum. Hwɛ, ɛkɔm de wo a, yɛmfa yɛn nsa benkum ne yɛn nsa nifa. Ɛnnidi. Ɛna ɛdidie. Ɛkɔm de wo no nyina akyi no, wode nsa baako na ɛbɛtwa. Wo nsa na bi a ɛbɛkɔ ntɛntɛm. Maa yɛnni sikaniberɛ ɛne mepɛ sɛ meyɛ sei nti ɛnkɔfa kwan bi a ɛmfata. Ɛna wo saa boy wei koraa na wode abɛtoɔ sɛ wabɔ dam no, yɛmfa views nyinaa mfa ma wo. Wonim sɛ wogu ho anim ase o. Sɛ wobɔ ɔdam a, wogu ho anim ase o. Ɔbaa no nso a wo sɛ wobɔe no nso so, wo nso woayɛ dɛn? Na mmom, na sɛ yɛ dam kann na wabɔ, ɛna ɔmo nkɔdii suma se dwa yɛ sunsumdeɛ biara nnim na ɛyɛ hwɛɛ sɛ love sɛ ɔne nanam na wabɔ dam deɛ na ɔsɔ hwɛ no deɛ a, ɛne ɔbaa no, mesrɛ Nyankopɔn nhyira de ma no sɛ saa ɔdɔ mapa no a wanya no, Onyankopɔn mfa asomdwie a ɛnni nkabea mfa ma no. Ne mmaa nyinaa nya saa ɔdɔ no bi. Ahwɛfoɔ, yɛda mo nyinaa ase. Yɛnim sɛ wo so saa asɛm yi akɔyɛ nkyinyiwahyɛ wɔ baabiara no, wo nso wobɛgye ho akyinnye na woakyerɛ w'adwene yiye wɔ ho. Sɛnea ɛrekɔ no, ɛboa anaasɛ ɛmmoa? Me din de Brito Ba Kwesi Twumasi Mandela. Yɛbɛsan ahyia bio. Yɛda mo ase. Yɛama mo mmɔ no hwɛ a, ɛnyɛ ade.